Kontonkyi media the leak audio ababontin odo Bronii the chopper enam chese opa mama Akosua Serwaa achew se onfa ne bloggers bia omakasa the etiano na ono kra no ensem bi wo ho a otietie afei na watietie mu abusua wei anajo manasema odo Bronii ka audio mu se mama Akosua Serwaa emfa enche omo na ono kra no de onyaya enkasa bloggers we kra no omaja adwuma omoye no na Kontonkyi media chechense mu se ensem odo Bronii ka audio mu de na kire se nokre hina no wa enkrofo we edi mama na tem for one solid year was se wante ana wanhu bi eni Kontonkyi media expose ensem kame hwan na yenkwaje enkomo mu enchire mu chapa na sesa de omode nam eyefie to efie mu nipa to nipa hwan na betie mama Akosua Serwaa na hwan na mama Akosua Serwaa so ebetie no ebusia Akosua ayotumfo ba TV plus so share ma unuanya nkomo ebi international kire wadwen ewe comment section wo efoma me wo yaka bibia tutrim mesu yaka bibia tumitrim mo na ya mugina so no obi ebetumi abekenkan bibi ye lete bi abake ensam no mo ka kire mo no epen ana ya na ye kasa nko an ko menyina so bi ene betumi aboa me ama ntremu ahuhia no nsa aka oso da binya da bia na ya no okoso na makoma kwa na okoso no aye ne hu nkyerkyere mu woni aware bia ni woni ade e ma mre bi tibi kwa busa asem mre bi se metete me kwa mini ada ajesu mi ko follow bi no metesi ese o mo ko je mani ho no makwa akoye no se an papa bi obo man bi di omo so nkrata no obo bi di so mo kwa ye so ma akoje mani ho jijis ka nyina koye nhwemu bi ni ade anam so ba ye no report by no de bremo o mo de documents eba be kai bi kire mo na o se na bi na o mo kire se o metumi aka nsisu dua bo amane am mo nyina hu se de ewo ho ni a mo nsa aka nie ana se me hwe o kasa mu a wo ye awuraba enti so obi kra wo se me kwa akoye nhwemu bi se na nipa ne ba no amfa document ba kokora enkan bi nkyerɛw yɛmfa bi beto so kora nkyerɛ mo enkan ba bi ketewa bi kora nkata ba bi ehia kora na kasa hu saade a maame wada romo pressure ya ba so wontumi na ama wo ye course yi that means awa na mpɛ because mabusa o sensem bebrebe no mo de documents bi abekyerɛ mo da wo se da bi enti yɛmfa document bi abekyerɛ mo da ana awuraba te sawa ugirafu yisu akoma etumi akodi ade a yemfa nkratasam bi ankyerɛ wo da na nkomo aye di so ye nkratasam na wakoma ye oya no why na ato akoma ya de ndi ama wo na mani hu se aniye de miminim nie opa betumi akoye platforms so no akọ fire yi no adidi akire bi atie bi na kakra betumi aka ankyerɛ no de maami Akosua Serwaa ninsam na baaye no wo se side bi akasa akire o yemfa documents bi ankyerɛ wo na keka ne akeka akire mo se ya je oba afofra atum wo se o masa aka akire mo se ye se ejema hokko ma me na ware akọ ne krata akọ ware obi akire kura de bi sukra be kan se aware no kura wo ho enso ye twam afede bi susu be kan se o ma anya aware enam se wa information bebrebe yi na kire se ni pantana na wuta no nti ade bi a obete wo ne hu bia negative bia e wo sum da enti na wa akoma ya de a wo so wanyai wa na apɛ na nso me baabi a ye gina sesie no ye nyina so kasie pa ne ahoɔden kasie a ɛma ye hu ne be ma ye gitum no ye di kan aye letter German embassy o Ghana ha no e release ye wo de a ye release ka kyerɛ mo sa wade bia ni ho o mo de be kyerɛ mo o se da bi na ya ka kyerɛ mo se ya ji obi ni ya ji ni tum boy me dem abreo afekwa ma bre kwa momu wan say ye ka kire say ye edubra bia se nkofo bia edi maami Akosua Serwaa tikwa sabi enkrasefo enkofo a ye se frustration da wo mo so no mo ti aware boni ase ena di mama Akosua Serwaa chi man ti ni nyina bi ana dem ayame hu bi papa wo phone so mo record o me dia ena mo kobo a o mbesua nyansa wo samoji kwidi muji kwidi mwa me are very careful na baka unyansa sam enti sade enkomodia na no mo ni bedi ye no say o
front liners ni bi me ni mo amudi timi wo ba odi kura me hu Serwaa say omu bi na betie manu asam dia ene o menya nyansasem akọbọ akyerem nkofo cause me can German embassy dia nko akyere no na ye ma hyere say na me si asam aba ye mfa ne say obia se German embassy ayi shu krata man say we ye yire ba ko so se ayi shu krata man say aware bia ni ho ukoi na ya kan akyere wo no German embassy ni offices dealing with document letters ba ko de wa show de akoto court adan na mo de ne wo man show ankoto court ana wo man show kra wo montin so amekan kra nkyere mo adai yo jina so wo jina so ehon ko ahwase na entina me ni wudi nkomo ni free oba no no ateni ama ase makwan mo obi ntumfu wakoma ya oya free sa abre kwa wa na ape ni se bia wo ba wo nhye da nya da gintie miye na ho brase kwan so tie miye a woni akoma ya de bia enkofo bi na ebre afa de wo machi di fo frefre enipa mo hunu so mo opposition e penkyere mu kwa makoma ya omo ya enkofo mo so camera e kan nsam kire omo mo gidi ye no omo hu omo biem wo mo kwa omo ma so nso no omo nkansam no nkrata da dia hino omo nka ho asem and omo wo inside omo wu de and am say see no medican aka German embassy di akire wo a maka cho say the documents na ye adwuma ne e wo wiase e wo offices si question bi obi akobusa ni de obi ase okọ ye de ama ne bia no ye the documents be back ba ko de documents o de akọ mu de documents akọ ye de ma amu a e che sa awade bia ni wona no wey German embassy o Ghana ha de no kwa na meka eno no wey o so o me read letter bia akire wo na msi o na afei oye mreba enam se de to so biem wo ankasa ensam no makeka ne dooso onse ensam ne bi yese ma me Akosua Serwaa eja aware ensam bi yese o ma anware kura ebi so say 2018 oye so obeja aware enti wo de ahi na agidi omo udu omachi no ensam no makeka ne dooso de ahi na wa ugidi ante de ahi na agidi ase wagidi se ma me no ebetumi abasa wo hwe eniema mu di a oni papa ne ware wo Germany obet omu jaaye na msisa omu jaaye sanu na wugidi dia so maka ne bebre nti wuje omu jaaye no omu ware bet omu jaaye ni di entomatu with the documents I kire so omu jaaye ware no ebia be kire mu aso da bi omu kan de omu sika no e wa amsi maame entu de kasa nko a ene na hyele hwan e haw pa o hyele hwan tete wankasa wo yare hyele hwan kasa sa hey boy me da kwara misi na agi minsam kura ti mudi atam fra no pakosi anwumra mo suma nkofo e be twere ye comment section ase na mo mudi atam ni ade ye de wo ko ha ye be ku na bi threaten ye ni nyina ye sele hwan sele to papa to la shenli hey boy na no so wogina ho na me se ante wa wo se nkrata aware na ekoso Germany de wo de no de wugidi na wugidi so mutwetwa mu omuntumi mfa de etwetwa mu aye documentation a ekire se etwetwa German aware nkrata mu ba akokwa ye ready date kura wo de nke yanka date kura mu release sa divorce document no eno kwa ye ntumi nkan kire mu o se da bi enam se ene ye wa na de wo komu na ye wo pe because me baby am ginan mani ahu ama Akosua Serwaa nkrata eye na ware nkrata me mani se yahu nti me ka kira wo bi ni ade hunachi wo na wodi ade a woni hu ye na ye mfa danse kwa se me pagya nkira wo da enti dia wugina mu ye se wo titi wa na wo pe de dofo me ntumi kan kira so nkofo no e bia me besa wo ma kira me ni sa time no na dia me dia me wode ma me Akosua Serwaa nda drumba o ma wode a wo so wo kan ta mutuku wanche obe provide ni nyina no approve ni nyina enti so ate so de nkrata so mankofo bi o se an se nu ntina wo brei na mse ne se san nkofo ni bi bo ma ne no mu kire mu kire wo a
fra wo na ka kire mo se ye da nyame ase o akwanya na ye pe e de akire Ghana fo nyina se aware bi ni papa bi ni maame bi ntam no ena de maame na ade ne ho aba enti ye kwa prove e wo court ana wo ba bi e be prove a kire ti wo ni problem me de maka de minima kire wo na ko fra nkofo ne se da wo ba mo bo kire yen no ena de akwanya aba mo mute wo na maame na ade nkrata bi ayi wokrom o ode ne ho aba yesu ye de ma ye no ankrata na ye de asie ye chidifua no ye pakini nyina de ko adam ho de akoyi ni nyina de akire ne ne de asie ni simple we akoma ye o ya ne de he afo se na wada sujina some say hello you okay or say they are working on na ase e kire ma adwe kakra na say ante ida sa won pese obeti dia wo peti no nte wa ha kwa bia nka ofre no maka kire so yo mo ka kire mo na no kre na ye kra ye di nsam huna chi o enwu hwe ni woni ade ade na nka mu wakoma to yem na no so me ka kire ma daada o enti ko ka kire nko so obobodi kire mi o amu kire nema mu kire omo e kire se na aware bia di ho no kwada nyame asese ne maame ni so mo prove enti wakoma ye o ya menti ase kwana koko pensuo num neda nganza du dia de wo so omo kasa kire mo no omo anso so omo cameras ebi so eso ye so omo nka ho asem ebi so ko ye no mo aso mo ntesa asema ba omo ko edani dru ha enti pressure na de fra me no fasa pressure na ahwe nkofo na so mu kire mo so makoja me no mutumi kokrom UK omutumi ko ho ahwan etumi ko ho ahwan wo mu sa kanema e wo niema akoha no fasa pressure no kongo mo so mo na ka kire wo mu fa force de kuta mo no enko prove e bebe wo so mo ko prove o be mani party pa ya hu obi asuma wo ante obi asuma wo e sentase a che wo no menya sure ses one ti bibi pa mfiri nkofo bia me ansa ntwa ntora ma utima anya wo de kakra ahwe kra betumi anya pressure cause abusuafo nya easy o ena ye nko aye ha enipa tu ena fra ye cause ba ya mpeke de ye nim ye peke ye nko aye tu enti busa ho se asembesie na bedu the extent onipa ohu ni se wo ye opposition etwa ne ho saa no ope wo wasem bi praate ama na ye okay no imagine baby omu gina enti na mba me ka kire wo se ye mo kwan da emma wo mo chidifu akoma nya omu ya saa this is the time ebrani niye asampa no amobo ho dawro akira enipa bi akira sama amene ni papa nkrata bi enu omuntam no ebrani niye won prove akira wo mo na momfa ne ma ahodo nkira wo no makoma nto mo yem se ensama mo ka kira ye na ye no kore wonya tietia na ebi adundudu wo kamera ebi susu ya jaiko ebi susu se me kontakwa timi kire mi diem kabi na kire tantam otunia na ya gunkofo akoma mama ma giadi asamba ya mo tena se kire mu no magya ya man ketofo ana mo masters no a mo na mo so camera kese kire ne mu mo so mo nka bi na mo ko obi so ya dai wajai ko kan ko kire mu kan yantam anana esele hwan sela topa patatola eshenwi na esabia ini rio ya betina ha ni akatira mu no habuziafo se basa no a wo mu se wo na wo chekire nsem ni mu a etam saa atam saa na kwemiti hai etam saa ne de mabọ yachi
je matam sa tiri ho atutu Madam Starling Otantra Neka cut ya rena kuno muka se antibi hiayan hiayan tia abusiafo asam na wi ya nyina ne kase pa ba kunye awa side hono me say me ka di biem one wine shamani miye 1 2 1 3 mo amko Germany hokoye nhwemu afa wade no hono ekoye nhwemu koye investigation fa ma me na brabo hono mo koye asema ye ka kire mo amfa ma mi sisu biem me ba be kan Mama, grass na we ni no. Asa aya na ato meseso. Na mama mesia yellow. Shadow no. Me ba be ya dai. Abe kan. Ahwade ne akukuduro no a mode nante ja me montene so ekopa bibia begu ma bibia ni mase no ada na mkoba ayekude wonya ntam na mama chidifo ni hu de tie enye saa yanso yansa aka Baba betra ase ya na yi ato ho mabodate ya den krata ama mo ani de ewom na ma kirekire mu kirekire ni nyina mu akire edin a wo so ani ni pe tutu anamo abusiafo woyefo be bracha wo woyefo wo be bracha wo papa onim so atete wo yefo onim so ha wo wa ma wa bra wo ho a no onim so na ha ne ho ba bia dum no sa na tie wo yefo ha na onim sa ene enkofo bia yi bia nipa bi ade esende me tie me sre wo musi afedi ase enema nyina dane tia wo mu bi sei nase we de nkrata na edi ahim ana aso wo bibi na nkrata edi ahim ana wo ko kirem ti ade na adane tia wo di ade pa na ase yese wo musi preko pa ase wo mu di afini wie ye no ana mbetena ha kan o tamfo kura huka yese wo mu di afini wie ye na se nyama nyina dane tia mu bi sei ene no mo discuss wo so mesre ya mti e rade ene oba na dane tia mu krata ka kra di ahim wo wiem keke no enu nti na afede nyama nyina dane tia mu enti na mu nkomode ba akono no anyi se ya mubo enkofo record na hu hia wo ya ha sa oba wo hu se nyama bi wa yenya bi ya mubo bi sanya sa enkame bo omo record no mu nkomode omo conversation a obi call so a wo twa de bra me e kire o sa asam amanu a o se asam na nra kwan no betena na wo ka sada dum ba wu ya no afia ba afini ba ya chi no papa na sore na ya nhwe de akon de esie wa sori ata na ira kosi asa wachi no sa nkomo no ya kwati bi ewo nkofo bi platform so kwofo no omudi ma me kosi asa wa atemfa no pa kosi anwume no platform ba ko so mo se na man bi ko gina so bi ni ade kirekire nsemu no mo se platform ba ko mko PS no man ni gina no se afia me mpese ba ba ka akira kwa no akasa bi anya no kure ma head record de asande o eno record send me am be metie ya sresa wo mo se afini ba ya no asa bibia ekotia wo mo bi sei
na baako so abusa na omu daada ya na omu twa entro baako se na maame ne wo enkrata na omu se woni nkrata na aware na enwu na omu ka kire ana omu busa omu ho nsam saa yara dinya kokko afena ya mesre ana mso babra ne so amre maame no woni bi maame no woni bi no oko high court on tenas wo ya appeal afedi wasanya akukuduro esa de nsamakrata mankofo makasa afa na ware ho onya na ma nti woni bi o ye why ai sa woni sunu sa na hu no onya na ma na nka mimi nim sa wo wudi yi na mani abiri na akuta wudi a ode be kira wakidifo nyina se ye mekan ya no kura kantantam antantam na di kantantam ha ba kire mu ye na wayi adanse ne de akira wakidifo na nka na mo ato mu se fom na mato yade mato ayam hihie ade amani pom be gye mo numa sam di mutiri mo den mutiri mo de o na yeso omo frontliners akasifo na wo so omo nkasa ho ne kra de mutiri mo de o wo waka asma to obi tirim man sesai ni asama bankrata bi de himbro mu yan kyerkyere mu no ka ja ntokwa ne kokko kyerkyere ka siaso obi sese me dako wan ko kyerkyere mu ahu sa wan ko kyerkyere mu ahu na Tom Queen amudi abramachi wey ye kachena ye ni baby out ye ni mufie ye ba wa se kan kwase asampa sabi ya kika kire nipa ada ya asma ba obi a obabi ogira timi tam obi ba saa nyame ba Queen nyame do ba Queen wu di atempo mimi ni bi mi kirem tumpa ebo nyina ne se kagana says kase ni mie mame no mo welcome me ada ya asma ba makabinti ana dia wu kan ya na wugina so say ya dia ya kanye wachi di fo ne se asama ba so camera no kyerkyerem kyerɛ omo dia wu kan ya no ho asama ba enti mo ma danse no makoma nto omo yam o si afa de wa breko wa wie ko ena bi so omo okunti aso omo nte mu be kyerem mu an kyerem a me ba be kyerem obi ba ninye obi ahwe na afa na me na mtim ba bie na obi akoka ne nsam akyerɛkyerɛ ne nsam mu gya mo chidifo na guo mu meye adwuma a osam ye mu gya ma ye no mbɛfrɛfrɛ am ye pressure na ba ko frɛ wa ba ko frɛ tu miss course egusu de ya amfa ntenim se eye bia mu hwɛ no kyerɛ obi amfrɛ mu so kamera ne kyerɛkyerɛ mu de bo keka kyerɛ wa mu no mu so kamera ne kyerɛkyerɛ mu kyerɛ wa mo sam kuta mo nkrata ba bia ba frɛ mu wiase bia mo de kɔ akɔkyerɛ sa aware bia ni hɔ mo hwɛ no mo bia frɛ mu ate ma mo bros ramtia mo hwɛ no ma chidifo bia amfrɛ bibia mu samate mo hwɛ no ma bia amfrɛ bibia a me kan kyerɛ me sɛ ye nkɔfo no omo ya akesefo no omo okɔ ebi siso omo nkasa biem enti ye nya nkyerɛ mu me na me kan asɛm no da ba na mbagina platform so kan ya simo Akosua Serwaa onda du bani aware bia enti asɛm oba kan kokɔ platform na kyerɛkyerɛ mu so omo na mo fa dance ne kyerɛkyerɛ wo mo no makoma nto omo yam na mo nya asima ayi mani a wo makoma ya omo ya no mbɛfrɛ ya no undi na kyerɛ obi fra me a
And nipa na mo sori a ye koye we ehia sika contribution ye koye we ehia sika contribution ye koye we ka ehia sika contribution no mo anyi no makoma ho emre ti say mo hia mo no mo jai discussion na manketwa ana mo motete baabie ana ye no mbetete ye na nka me kwa de nke pa akotanka ye pa ti ade akotonka mfa ho bai mitikituwa ya midisi akotonka mfa ho bai mo baba ni pa betete ye na time a ye de ye niema mu aya ade no na ejina phone so kasa omo recordo ye ade mekai omba be kan kire mu ebia na de ombete ye no enye de nkomo be pa tie bia no mu mfa mpie betimi nim so ombetimi a recordo nipa 2 de akeka ma adwene pa emi de onim se de bisitie masa to yade agoma koma mbiem ye we pa tie no anya ka ba na maka de na akire wo mama Akosua Serwaa maka akire wo se documents a German embassy de ba no eno nko akwa anya asenketoa mo de no mo se wo ko no mo se aware bia no mo de recognize obi mo mfa mo achidifo no mo nkan mo makoma nto mo ye mai abusuafo me boa kasa me boa me pacho ahade me hiawo kasa me boa de me kan tasumu asama bani pamienu ntam ba akukọ German embassy yi documents ama no se na aware bi wo ho kopim bra nipa ni wi ama documents no nipa e de aba social media ko viral de to so bi mo sa de akọ court of competent jurisdiction o de aka ni nsam akọ court ba ko bi so oro so koi yeso ono na ya gina tum so ya yire so ya de ono so de no mo de mo mfa nkọ court mpo mo mfa mekire yen mo nkan kire mo chidifo no makoma nto mo yem keke Else for the make nyansa ni mu ana ti nyansa ni awo hwe me pa cho basa ehe na awo hwe a wakoma beto yem ho na otumi di bibi a okọ ho ye de ama na kirewo ene de on de hyele hwan ade a mempakra se ade bi koso na discussion bi koso na aduru ba bi a wo akoka asema kire wachidifo na wachidifo no so ani abre panchiremu na wo sa ba ya ba ku yi nkrata ehim abontene wo se ne nkrata amenye papa wo de ane wai wo se shele hwan shela to papa to la sheli mini we aya no ba bi agiran ye twasele hwan mu wo Yesu di mu ba bi agiran ye twasele hwan mu wo Yesu di mu in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Chele hwan ye twam abusuafo sese ba bi ayaduri so enkrata bi di ahim okrom na nkofo bi achidifo pe niema bi e proof bi na nkoma koma atom yam no mo da so gina sele hwan mu ne de mi gina sa kwanya so de aka akira wo se mama lumba mama Akosua Serwaa daddy lumba yire dofo daddy lumba ni dobroni mam broni amrado daddy lumba ni broni ba ko pe mama lumba misramu anyado wuti ha wonim hwe na de bia wo enkrata wo mo se enkrata ware eda oni ni kunu no awu ntam no bia wunya akwanya nhu bi na no so yemfa ma media so na anya hwe no dia wo betumi do ho atoso no akoma ato yem ne se German embassy e wo Ghana ha e release
document mo de eda court sesi ayo eda court sesi ayi ana chere sa aware o kopem da na papa ni wuye no enti mo de kan mo call document ho sa letter no pacha go viral sa hu bi aha ho ya ho de kase pa o ayeso obi yare ne e first aid dia ma no na afi yakowrem first aid kro no ano yasim kofo bi ka bi so ayehele hu an ade ade a na entrosubiem adia bia ma me so okuta bia no aso okuta kuta ne dendenden sa na ho odi mu akokuduo ni nti na besi ne kofo bia kansam wan ye nie nanso wo muntu be disprove de ma me so okuta mu fa documents em disprove ma me na de bia so okuta besi de ehonko ami ye yanka ne sele hu ankeke ye kansam ma wa hotoso bi kirem bi se ne nkofo bi peso sele hu na enti saadi kodia na nso ani ma me nyina so a okọ high court wie ye no oso o say appeal fi so kuta nkrata nyame adom o de fa ne se ma me di ka fa lawyer baako e bia sa lawyer no hu German documents da ma me na lawyer ho ninka ne sa official enti sa lawyer kusi documents are different brochure foreign documents are or the court once on the specialization pa in law no family sense ma ware ne aha ti wa hunu bia ba me de ka me de analysis bia kiro se fani sa lawyer ba ko a odi kan ma me no na onim document no a eya ware document ma me ne kan no onim no onte ase no onim wo hwe enti wona na lawyer fo bebrebe na wo mo wo ho nyina mo ahu ma me no lawyer afofrofo enso abeka ne ho na sa lawyer afofrofo no so ye credible it's a law firm anya agro musa ho se so ma me ne nkrata no fake enya papa and the whole law firm akese fude fufuro yi ede ne ho for ede animu akoya appeal ede animu court the fake document a lawyer for na who say fake enya papa still am so bedi ma me nanim na mama Akosua Serwaa nti ye ti omo document say fake ye ntwa omo law firm nim ye wu no ne anyom license free omo nsam ne nsan fo mo nkotum because a criminal offense Bacha otima say enti different law firm iso amami akoi wa mo so ahunu fake kro no said wo mo ka kide mo no ene aware bia mo sie ni ho no ana still wo so the law firm kese a ni wura atumi abetena omamu abe chief justice mu a wo mo the sa law firm ni nyina ni betwetwe fam mama Akosua Serwaa nti na wo mo the fake document akọ court akoye appeal Supreme Court judge mu a nkansah why aha sa pepe nti o mo so mbe sa mo ho asere papa wudu no ho sra de no aye wo maami awu wo so ada obi a maami asori o ye ko nti ye ko enti abusuafo me ma wo niema bia ni se obedi ye tini aka kira sa gitum se me bo wa mane me ka kira se we ni ho na bi ye ni nkomo sa wa a intellectual platform with intellectual followers ye intellectual discussion ti ye nya wo sa ya ka kira gidi keke na bi ye analysis ma wunya ahotoso enti sankrata akona no maame na safa lawyer fofoforo wosinkonfo bi akekasa ne nkrata ye fake enti osisi wo mo so ye different o sa lawyer fo no so nya nhuru certificate bia wo so nhuru document bia wo de enfansa de mo kan so nhuru sa document bi nya papa e no mo so do mo ho akotom akogina court no mo di maame nanim akodi fake document ekuta no na obi si ye fake na wanwane ne nam no okuta fake document no obi si ye fake
o se odne kwa court so o ma kire de nti e fake enti me ka be siso a kire wo se case ba kono 3 different law firm and I kasa sesi on mama Akosua Serwaa warrior say on the bantam adida wo manim the edikai lawyer William Kusi Dominion Chambers lawyer amu ko yanam referee din Kolandi lawyer ndi ankasa yanam referee any new ones ya wo mo so handle and enkrata ye edi ahin nti busa se sa fem ahodo yi ekonan obia dine wa ma bon wa mu nim ya mankrata wa mu nim wa madwuma wa mu aware krata da ti wa mu nyina do mu ho fore krata no a e pekini so media ni mu dia kwa Ghana Court of Competent Jurisdiction Lawyer Steven diyan kopon enti abusiafo wa usa ha wo ba wo waste u data on si esua de pa on si entum futuro mu ni pa ni keke wia na ho ato se fom Nana mabo amani a kire obiem se mama Akosua Serwaa consultants a wo mu free Germany Montreal so bom pempe okrom ende da bia wo so hunu e monitor bibia timpacho madam Roma wo mu de wo nsamo me dia na make say a lawyer for no mpeso example me fake na make na nyesa me dia me gitum say debi me dey example na man fankrata amre me amu monitor pa ti wo ka fake afa krata no anwe ya waso ba yashi me dia na me dey example de o mo keka na me dey example me dey analysis ti ya mo fa nche me ai wona na ohia bia ya mo mu nsuo wai na mo ya hoho wai omo okrom they are in town den management team no so okrom wo mu ti table ho no pa wi anwumre ye hard work mo den ye bibia adwuma den ani adwuma papa bia wo so mo ye we ye hand in hand consultants any management team no with lawyers no akabom ye adwuma hodo bebre enti going forward no niama hodo bebre na wo ha wo behuru sese de esi eko enya gudie nyawudie ni bia zegtu sebam ye agadie zegtu sebam take a sebam so management team no one more adwuma na kwan bia so one more awura niam mu hihye niam ahodo bia se one more ebetumi abo mama Akosua Serwaa eho eban na nkrata sem bia no one more prove edi a kire wi asese de niam esi etie etimi dofo shawo hoden jina wona so shawo hoden jina wona so shawo hoden jina wona so na nyame aye na dwuma papa na basi usemo akwapa no kwafwe wadi nkunim koji di kopa tu adomrika na basi usemo akwapa no kwafwe wadi nkunim
Me see abotre bi a Kristo de brɛ no. Ani sira bi a da blumba sunsum ɛkyɛ de manipa ni. Asisa de gu nipa bi so. Ɛna betena aka asɛm na nim sɛ meboa. Ɛna yakɔte opposition fo a ɔmani abrɛ ɛka saa asɛm no. Sɛ nneɛma ekotia ɔmo after papa na fɛ. Na nsu ya na nsu bibia anti ɛda ne obi si nneɛma ekotia de anu ohuru yi. Ɛde ade no ohuru ya. De ade no amahunu. Agoni go ahu. Enti abusuafo me dofo pa. Oba papa be ma nyansafo a wa akoma pa ewo odo. Na wo donti nyame twetwew de ma ni papa. Nyame connect wa akoma no e ma ba bia ne ma pa wo ne no kwaredie ewo. Nyankopon on shiramo. Wotadi ampon on shiramo. Mobre anya kwada. Kunima motre kase bi wo ho. Afini a wakoma atutu. Na wo bom pempe pensam papa tie. Ko wate se kurani ba bi ye buli no. Ye di kurani ba bi atam. Ye di kurani ba bi ani dodo. Ya sene twetwe no. Enkonfo bebrebe samo maka na omanya asama nkrata edi ahimro. Omadwiri mu no. Wo mu huru maame no. Enipa bi adwiri mu no. Wo mu huru maame no twetwe no. Ko wakotena ba bi a ohunu se afeodifo ba bi a na adwene wo no ho nso. Ona ni de nti ohunu se omo soso. Emumu dodo na ewo ni ku a wogina mu. Enti yenya asomasi baako bi. Yemfo opportunity ni antwetwe no. Ye uhuru no. Ehuru bebre ni atwetwe. Ebe ni panya asam. Ni ehuru obi ni atwetwe obi. Cause papa bi abetem. Ni ta wotem no. We twini fa ha. Akasa atete no. Ti me dia na me kasa ripa ditum. Ni padodo na ati woni nyina gimi mitum. Enti me fa sa akwanya no so ne ehuru no ntime me kasa aka bibi ahuru no. Na ya me ya woni tirim. Me ka asem bi na ahye no. Na me de atwetwe no. Eni ane. Ani mu na. Fa na kasa tenten. Ka kokko na kokko dire. Na nipa bi anya adaje fridge na app so. Call hu ntira ye ho kasa out of pressure, any frustration, any confusion. Any ejina app so. Any obi yesa dia no anwene bi ho. Busia ni pa, ebe pa, efie pa wadi mpa. Ha my pa fedo o wadi fio. Afedo wadi nipa no. Hey, afedo wadi nipa no link bi enti entuma ni ntua na mobi. Sa. Hey, praise the Lord. Afei de oni nipa no link bi to otu ana mo bi a wo se nko dwene ho moa. Na nipa no so dwene ho so oni link bi to o ka asma e wo so dwene ho. Nipa ko na mo ka no. Ono so dwene ho. Matiti so mo se nipa bi. Ana mo to bi akoso. Na wo se nipa no dwene se. Woni nipa no wa yankofa bi. So wari fie ho so e de ofia fe de wari fie ho. Yes ma mi bi ni abadaya. Sa. Na abadaya ko na mo so kam redi atam no. Na bi kasa twetwe na gu na nimu ase no. Mo de abadaya na bi ni mu ahu. Mo de ende mo ka kire se wu mu ni bi. Ana mo ye nimpan. Ti mo de mu ni bi. O se de nyame twie ni pa ka esitie pa. Ai, ewe na na so ye dindi. Hey. Mo kasa fa mo he. Okay, sa enipa ya pushing tragu o madwim saa busumi bebre no. Bo madwim bebre dia no. Adwin na do mutim no. Eyi afiri mu abehye wo moto. Ena bi dia no atoro ne niam abone ya pushi agum sa na wotiri ni. To mo ntumi nwiri ye. Ana sabi o makasa ye. Cause nya sa won't we make it such comments? Hey, are you serious?
What was any people who did the pabonia? Now, dream no. Oh, where one casa. Oh, where one penny won't win your hay. And yammy one was send me a serious be. And yammy one was say, any partners who say where the yana on to me your hay. No, where do you casa? And then yammy susuma soldiers. Mwa mutira muntam. Yammy and yamme. Warren confirm the commenter, not just say, ya who send the pebble to me your hay, one be on Casentino, Kiamuni Quasia, near Munin Fossil. Yadi baby be on country of Bianco. What would you miss? And then, Mammy be a semi club. Our management team. So Ankasa, consultants, management team are working hand in hand. Dear him, very actually. Me, and we are so any pebby no more. The Abemo Akasawe or you on Kasaya say, oh, boo, quasia, no, dear, woku, why do and question no, and no, just a way pa on Kasa. Deflation, whatever ma be on Casano. The Amadi Yamono, so on Cassant to one year ho, Nian to a bomb tamu and you say, cause on Casa. Nyamia chomole, nyamina chomole. Yakura with your sao, Ghana, Nititu, Yakura imu. Afia, yawe, Afia. Achimima, why ye papa, Tonkasa. Ugana Onkahe. Oh, Mawa Pampani wants them. We had be on Kasa. Or ye papa. Oh, what is Wakasa and Chemunie? Who Buniquasi and no help? What did I dear finish summer? No help. Says what Buquasi and Kasa while you are through. Ain't in our yano. Oh, the bonnet Slauna who yana. Be been to Ankasa one who's what do bonnet. What ye free so do bonnet Ankasa. Now, only the other home. Safona with someone here. No, we have such a show, and to so tea and ya. One was up a bonnet, dear do. Tis a quabia, what will be baby over for but we were through our crop. Oh, baby, over to your boy, me a qua to all your year on Casawa, young Casanano. So any powers will do bonnet, every other cobaco, and to also a pebby be the common to man or you free or answer. And Tina, I be before Bessini Papa Pancheriasano, the Achrebi side bidono. And so I Papa baby brassa. Yeah, the flesh nipaye. Ani amedi akwen die. Obiya ni sa menkasa. Obiya ni sa queen. Die. Obunipa. Na me dia menye o. Frisa brad boni di me dia ni omuwa. Kai. Brad boni di me. Over to me, Jogate. Me poor Jumana Shiami, a Casamina Mitna, a Casa Winnie da, go Shiamia, innocent. Because I say, Nakika, who saw the bonnie dimmer? Me hante say, the bonnie beddy me. And I made the other describing some ya. Now would the papa need me. Telling you, but now we have some many pa, but describing some yachts would be bonnet, we had into. Ah, Menya, Fow ya, you pub both for
a wodi boni guni paso we be sa pe boni di no ko gina ba bi o ye pa ya na de nka hwe mi suro bibini so o ka kire mi se me ye mi suro sa bibini ka kire mi se me ye mi suro papa jini mienu wa mia wo ba bi a de o de ye wo no wo sese da brenka wanka hwe eno ne wo ye no ni nyina echi wo sa pe boni abedi wo me ka bibia wudi agora obetew kwakwa ko wonim ni oye nipa onim de waye wo a won kasa onim se mu oya wanyo pom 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 Oria oberin kwapias e wa ase wo besu ha ya no ye ye nkansah obwa obwa abusuafo me se nyame ya ade no onyankopon ya wa ya ade no na enipa bi adwom so ma wiye bibia na me ka kire so papa iti sura no o ade no o shade na ensakrai bi ode ba na wo so o sha ase afiri ha the first time me beka nkrata bi nipa bi anhya da nhunu koya mie niam ani su bebre ka kire se munya abotere wo kire bi ade be sin be mo atiase ene wo hu de niam na kokokoko no aha sabre kura no kofo bi o man tiase am se ngum didi matam no mse wo senka sabre mba de na afa ho ti say me so me spiritual person na me mfa boni nche na me wura me dem na me fa me ma me gidie so na mpaja kwa osoro na me freye ade e say na tie we sinye say enti say a ka hwa nka sabre nka de na asie wo asem se nya abutre o ade kasabre ka ya dai sa ne man kitin man kofo bebi ho mo na ma sasa bi ni usuo bi ni nyema bi di ko bu aye na de sa agura ni ma sa na wo so anya nhwemu amfa na asem ho na abedi na tam ya bibia obu a onya ama ne nka o kofo adodo na omo sa omo de omo de omo ntan kasa bebre ye omo niema wo omo dem so wudi fa that is the issue wudi fa ko so bu o ni straight what they asame what tanto na to me so straight wan kan se bia betumi kura ba se emfiri wa kan straight no gina so hwe matam mi wura me dem na kebe ne dai hey we asena ye de tim sa mo me nya abutere o because asem sia no nya abutere se say there abusiafo sa na ekoso me pam cho me dofo ma dofo a mo doyen ni ensu ya domo mama Akosua Serwaa dofo me pa cho ti say pi gu akwam e wo ye krom height msisi e fa ma me ne ho ai enti wo betumi aka kire nkofo no a ebi nso da so agina TikTok so de anu dwa e kikire mo re no
Woso omo yam frontliners na omo kasara bi tete Ghana ha no. Aha. Wa mo mpia bontene. Wa mo fa camera ni nsi omo so. Saa. Wa mo stati yie. Se enkrata ni ha maami bo maami ni di. Chire papa ni di. Chire ni enche so na chire ye de ekutawa wa ye ready so be face. Na entumi muwa na machibifo ni hu se oh. Sa niema na mo ka chire wo mo no. Mu woni mu niema ekutakuta mo. Munya ne nyina ye so kra ye hu se sa na mu kuta bibi. Hey, mi wo bi do. Abusiafo so obi ni certificate. You want to me try obi akọ court. But chire de nti a wo se woni ni certificate. And first in history, unprecedented eniema besisi kroimu because obi ni certificate or true obi say me do akogina court but record de nti a wo se ni certificate. Abrani pa no only certificate. Abrani nyankopɔ. Me da mabro. Mabra. Enipa only certificate. Only marriage certificate. Awari bia ni woni obi ntam. Na ni abra kofa lawyer fo. True obi a ose woni certificate akọ court say me ni certificate bia. Na kofa lawyer fo. Bra ba kire de nti a wo se ni certificate. Abra mi so mi ni bi. Wait. Mini certificate. Me do akọkọ be kire de nti a osu mini certificate. Me so mini bi ampa. Me mini bi. Me ti o mi kuta bibia. Na me be ma be ka kire me say queen. We need certificate bia anya no kre. Say opanyini no ware wo. Na makofa lawyer fo. Na nya kuduro. Na me court. Wow, we see me certificate no. But I bet you the entire mini certificate because mini certificate. And of a gago kind no man and bear marker no see yada. Obi only certificate or true be say only a match say or certificate ya. Ya tu bola go adwuma ye serious o hwe so ma ho kwa mo akoma ne wa adwene obi wuram a I'm telling you e serious hwe ya kan kwa mo so adwene o say to say they say ye miye ya adwene ye twan awie ye miye behunu ma mi bi o so ni certificate ye so ni bi. And what in call for so much ready and so only certificate. And today, what they call proving who are caught for. At the end, what it be, and was so be much, and today, what they call proving it all. Actually, so will be, or the be or the proving who so will be. And to us a better, the entire house will be, and so soon. At the end of the day, who shall learn wine for? Why? You don't say one for. Yeah. Patoto la topa sheli fo enchakra. Abotre. Kakrebi. Kakete. Ti entwan na niam bi nsisi wi aseda. Be a first in history. Na yehu obi a onu ani so nkuta krata. Na wode obi akokọ so ma kire de nti anipa ne so oni krata. Bro no so nim so oni krata. Enti ni nyina ebe huhunu e wo court ho. Hey, Rade. Mama Akosua Serwaa. Wa bre mame. Wa bro. Ukuru do wunti. That lumba o ye ukuru nti. Ne ho ani bre na so ho ani bre nti. Nipa tawa diwania komo peda blumba kra wa ni 3 days bi na nkoma tafre kakra amfa pa mo bi antafre ukuru em sa ohwa wode ne niema no de no ade eye yi no ohwa ode bonkofo bi atimode ma ne hye wo mo pa em sa dan kan kofo bi pe wana wa bi amfa
Who you are? Can go for be pet. Actually, I do 1 hour. I'm very citizen. But I'm fat. Who you are? He said another panel at the Mount Kwa. Hey, at the Mount Kwa. Say Kwa. I am quite 4 years to a found time that so couldn't try we not ever born on the mount to her. On the Bambo Pia or who only be the request back a binya. Not me, Akosua Serwaa, Nachi. She said, I do by now. So when you go for so come on, Akosua Serwaa, some say, oh, be a manager who says so. Oh, yeah, I know crab of you. Two could not know Donna. Or do Dira Matrimua Chamapuano. Antina, we are here. Two could know him. Yes, what we are saying. Akosua Serwaa. Yes, Papa no news had me also on Pekasa. So, yes, Akosua Serwaa. No. Abantre. Pobrantre. Mignano. Hey, Mignano. Oh, yeah, oh, yeah.